Ozabo abrewano. Osi atoda ya demo mo se bibi wom. Eso bedu fie na bibi anim. What you bibi wom 1 million. What is 1 million? What about akoko? Me ba to akoko. Na dia bomo. Na me dia bomo no so. Eni anwa ne sadi si no so. Nyame nhira mo pa. Why ade pa. Sompa. Ozabo aha we. Ya mere wa no. E na mo ti ko mo ka no. Ya da se. Mame bra oso bra. Bra. Ye ya de be ma otobo. Aha. Mate was a cow dear. Sompa FM. Yanko. Emilia Kwatia Champon. Emilia Kwatia Champon. Mammy, Yababo, Udinium, Yababo. Comfort Yabua. Mammy, Yabua, comfort. 93.1 FM. Away, comfort Yabua. Georgina Mankwa. Mammy, Suwa. Away. Kosian Suwa. Agosia. Away. Jack, Mushaso. Georgina Mankwa. Mommy Georgina Mankwa away. Georgina Amankwa. Mommy Georgina Mankwa away. Rose Bedu. Rose Bedu. Sompa FM. Rose Bedu. Janet Donko. Janet Donko. Officer. I would say. Emilia Kwatia Champon. Mommy, you're now I'm a trody. Me and you are more about Mudi. Mammy, my envy, we have a show. Why? Georgina Mankwa. Mary Ousu. Mammy Mary Ousu. Mary Ousu. Mary Ousu. Mama crying. What the Mary Ousu? What the Ousu ana? Amwako Mary. Mary Amwako. Mama Mary Amwako. Sulemana Sahadatu. Sulemana Sahadatu. I'm saying for you go so live or Sompa TV and Sompa FM. So Sompa Foundation eka Sompa FM you media ye die ho kwasi bronika bibi say your corporate social responsibility e debo amansan and you have to the Sompa Foundation. And they assess dwumedia bi ya to the Sompa chede ekunafo ewusia ne nyanka ne ne omudie bronya no na ye die de ne ya start ye de ne me ma me bi wa ha na nsaka ne ma me untimi kra ho umu usisi ho ye fro say ni wo usu ye fro say melo usu na free hin na buy aswase na oba won saka won yama na saka ozaka de emu na anwa na sadi anything tomatoes any asa ma osika envelope na de ma on sika na dem ayo ti akutani ye wate eti kofie wate ayo mi da se o mi da mo ase ye ho anhira mo dwumadie bi amudi bi enkoso na enso de afi bi aso manya bi di amaye amen ti na me se wate ozaka de akofie abza fonti me ma me no so so ena nensa akane dia o che so fira so aseton ene baye
esese Nyankopon fa na enkonkodru yensan ko back to oman hene no mo ho na omo ento aso emfemfi ase ye bedi di nkomo no kakra akra omo je niam no ne no omo edi nkomo kakra mame hwe na me fa mami na me ne eni nkomo fa mami obabra dabi we nyokuta ne mai odi aye ko na mami bra udin de say ya mansa free na bae me free Kumase tafo na obaye osaka de abia emo geishia anwa nyame nshira mo na envelope na de ma onu sika de so ya da ase nyame nshira mo mate so na no mo ofie ai na konfanse mo sibro nyai awza fonti ya mama ne so free Kumase tafo ene baye mami ati say ayaga na odin de say Mariama Adamu what did you say song 70 years nyame esira o na fi hina bae ye fi Sofia Samai na hwa na do bae onko na bae o je no man ye no na dem bae o na do bae o na bae on saka on yama na ye de man na dia asem na wo be ka kire mpanimfo yamba mam hodine yan kumpo mam afufuro na ma cha fe na wa cha di amaye ye nyina yan kumpo ba maye hodine dia amen yo abuzafo abrewano so na o kan de o se Sofia Samai enti se wo hwa enye se ye wo so amenti no so amefo nko na ba ye ebi frɛ Sofia Samai ebi frɛ Asonase ebi frɛ Tafo ebi kra che so mu frɛ ofin so ma me udin say amesabam na fi hina bae esueboa na bae won sa kan de oh sika hiama bebre amo sika ni pampim megina se wo bia nya 1 million ya chese go cheda po Nyankopon won shira some passport amen nyame shira wo pa oh nya ize me wira home so many age we say wo mu wo fie ntu kwa na mo chaka kresi so eno no o cheda po shira mo pa eni nyame ko wa ma no so ofri hina bae ba do mi fro ofin so kayira na hwa na do ba hwa na ka cho se e bibisa wa ha me ba tell me nua bi atondo kono wa ha na o bae no o katre me tuna o bae on saka on yama me pa to me saka on saka de yi ne saka e mo ne anwane 1 million ne 1 million nyame shira mo pa ko so se wa ba ni yo am uzudin de say Ajara Yakubu na ofri na bae me free tech na wana ka cho se e bibisa wa ha me betra me din wa ha ntu te na betra na bae on saka on yama saka emu ne anwane 1 million nyame nshira mo ko jiwani bro nye me uzudin de say efra me azuma na azo na ofri hina bae me free sie nimpon na wana do bae me pa atwa ya me tie mo oh nyame nshanti ya na so tofi akwa nana sabre akosi aje wa akode tafi akwa no na oba on saka de e saka mo anwa e na sika shem group and de minim na dodo Nyankopon hira mo onya mo kese onya mo bisade ma mo medamo ase mama ere ho so ate bye bye I was on 40 a beach say amra ho na yes tears of joy no areho no na ni agye amakoda na areho bi so che so we no aba be pepa areho no kra ama ni gye aba efie nti we che se nya emere wasoso nko a ebi eja ye young eyi kakra ebi so de otum se poso kra na ebinum kra so de disable ebi susu kra na ne efra ma me odi ni sei swedi dansu na ofri hina bae angla ga sobolo na bae on sa what do you say me pie 62 na ba on sa kan de ba ta aka aduani ene mo bebia tiri asa na ba ka chempelu ena yere ndamo ase o ndamo kofio wate kofie ngina bebia ti ono so na o kire se ne nsa aka ne de okọ
na ye munso no mame na munso na monfa no nko na monfa no nko maye na we de ontimi kra ne sisi ontimi kra ai eja ne anika wo ho no maame bra udin de say akoso edufie udin de say hwemanim udin de say akoso edufie pejati aha ufiri na bae mi franka ase mpobi anka ase mpobi soso na bae na what if you say menya 50 years na dia asem na beka champion for dem ma won aka ne na me nhyirabo yankopo won hyirabo pa sabot bi ama ye kurafo ye ya bibi ekobo yado yo ya be nhyirabo Abujanfonti eno no eden na de ba ko anika wo ho ye se ye mere wa ne ye nkokora no omo ho adwuma ye eden pa eno na te say nyankopa do na free hin na ba me pa so me fi ya brosure fi bia o free ba na ba o saka de me pa so me sa ka me mo ne ma nwane me sika nde me ka tense me pa cha ide me ka tense nyankopo nhira mo na awofro mo di ba ye nyina nyankopo nhira obi a no ntomo kwane na adwuma na esia de be gidigidi ya da se ma me so bra odin de say Stella Dumedu. Stella now free hin. The class one sen and buy. And a buy and no wedding fee say 82. Hey, ma many on who feel. Radena ye. Now by on Saka day. Pacho, Miss Aka, and more, and one, and Dinapa. It's the son of catch champion for. Young couple in Shrawon. The answer, a human phone and I ride in Shrawon. The answer, I did not do the other doom, yeah, mine, upon a fortune, yeah, be a so ride in Shrawon. No more be a patent, so near what they said, or they are my ear. Sompa. Eno na din say na chom de gade sa samwa na free hin e ba e me free crop room no wedding fee say eduoso 9 hey 74 years ucha umofe me o lie na oba o saka de pa chom saka mo anwa mani age ya sem na aka che mo yakopon sira mo ma mo nkwane ahoden ne de ehwe na wi ase yakopon mo aye ya ba to odin yo nyame mi yani na bo nsam ya mo nkoso ma afi bia na mo nsira na maye ya so ya bo mpa ya ma mo e do ase yo eni nyame nko ya enya ni ntentem eno bra odin ni say e de stabonsu na free hin me to crop room na edi asem na aka champion for sa envelope no dia say ye me asem me champion for say nyame sira wo mo ane a wo maye no abure adwene ne ante ase so afen kwamato ye maboni bi enka obi amen ya da se eno ososo bre aha na din say adwo abuatima na free na buy Sofia sama o saka on e ma de asem na aka champion for nyame nshram na afida samre munya de beboro sade abele nyame nshram nyame nko o Sofia sama e ma mi ngu no be bonsa de bi kakra na wo no boa me abela ma ti ase na nipa hiamwa so am heya you na din de say Me de mami ya pokua no wedding fee say me din fee 70 sini usika no eye me de asa na aka champion for ansa ma me ka champion for ne nkwala nyina se na mi sira mo no ja mo ka sie na afi bia mo ja bia maye amen eni nyame nko why you mami na udin de say Jesse Agnes na free hin e ba e pankro no na ba on sa kan ne ma men sa kan bibia me de masse oba kunani me de masse yade na me yade na sa na me da ho na didie me ntin mu nyina enye yi de anso aja me de nyame ate je ne ekofie wa me de wasse Abuja 40 emre wa no ye ma me on sa be kan de asisi a why on sa be kan de asisi a ba me bra die wagu no Emilia Dize said so na free hin e ba me free Eija Zongo what in fee say my 75 years I no show space
meni na ha me. Okay, but so who are the kama? Ultimate open a song sado buy ana. Debi ana me buy. Oti dia asem na aka kire mpanimfo. Oh, me da Sompa edwumayefo ne mpanyimfo nyina me da omo nyina ase. Nyame hyira omo. Nyame ntumu nyina nkwamo. Amen. Ade a mo pe nyina nyame ye mamo. But me this ade beba mo ni me pesa mo boa me. Yo ya na ade aba. Why? Ya na ade aba. To ho why? Mate metro di to ho. You. Mama also doing the say. Me dey Akyede wa. Akyede wa free hin na buy. Pankro no. Akyede wa dia asem na aka kire mpanimfo. Nyame hyira om ade fefa om ayama krafo ya ma ho so da enimi safi bia nyame beto mo nsem na mo aboa ye amen kofie nefa ne twa cap be mienu si so ne di na no pe ya wate yo kofie yo Abzefo nyame hyira mo afi na me ni na so se menye no ma wo na ma aboa me ama bia nyame nkosofo mo modwuma nkosoma mo yambe ye bia nya from mama yeso dim yo ye da se ma me also so tiawa akoko da no na dia asem na aka chempenimfo me da se nyame hyira no bebre ma me bra 5G. Drink, papa. Mpanimfo adoya o maye Nyankopon hyira o mo nyame nto o mo nkwanam o mo adwuma nkoso o mo ho ban na afisa amre o mo nya de chen so ya de maye nyame hyira o bebi edom no sabe so bia enya hyira ma o amen yo da se na ma me udin de say abrecha na ofri hin e ba e me free Sokole Mampo. Sokole Mampo. No wedding fee say? Wedding fee 62. Na oba yedi asem na aka kire mpanimfo mo se ukura wa envelope kuta o mo kuta wanwa. Mama memo. Se me fanko di bronya. Anti nyame hyira wo mo no ta akokọ. Ohun ne fa di bronya. Amen. Nyame hyira mo pa. Amen. Ene nyame nko. Mame, odin de say Akyede brese na afri hin na buy pa cha bo shan na de asem na aka chempenimfo o nyame won hyira wo mo onye mo kase amen mame udin de say Teresa Fosuya na afri hin na buy tech na de asem na aka chempenimfo me ka chem se nyame hyira mo amen mame ye da se why yo na ye ka mo say 5G energy drink so and ye no 5G na bronya ye didi mame udin de say me did I share to ademu free hin I just zongo tech na dia asem na aka champion me yo mo ka se ya bo ho amen ya wo afie senses amen yo guys Dr. Silas ni Sompa chief driver say ewiabo na me nyame 5G Wafa open. Hello. Hey. 0598. Maybe I just so patch it and I'm on to TV no so why. 0598 559 802 0598 559 802 0598 559 802. Okay. Visa with you when ya. Hello, good morning. Hello. Yes, my dear. Good morning. Morning, my dear. Amen. Amen. What's my week? And I'm afraid. And I can't say, some parts of the oh, and then I'm saying, Mimi so. And I'll play crime about voice. Oh my, I miss Yamia dia one shame. Oh my, my dear, change.
pike ye me nim the voice no come sa boy Emma man santie o se nyame onkonkro catch yourself fa nansa bomb paye na me say ni so ma ni me try be na me ma dibi ni so na me say me person na ko ye bi do ma bra bo dia ni so na me so bayi adaya ma me na my fix intimate I'm going to 3 days. It's Thursday. I'm afraid and it's Thursday no and I'm question this can. And yes, me ni aba. Ya me be ka o man. Na dia na me aye de say. Me man papa na me ni me jaye no. Me dia tu na ni mu say. Me pesika ye juma. O man na kasa on se sika na mane. Na dana me be send this scandal. Now I'm going to 3 days. I'm not pressure. People see the show. So, one main clear. The person is on first kind of money. But you don't press kind of money. And I don't know if Sunday is got Thursday. No, Chroma, my son is can be a mess. I can't be the woman. And my friend is anyway. I don't know. She could do stuff like that. She will do friend of a friend. And I'm going to say, we are not friends. And I'm smart. You know, one of us are finished. My son is that me my son 20,000. Hey, macabra sotolobrosa. Oh my 20,000. 20,000. Nidiaba. When I'm showing. Nidiaba train. Sika say now send it. 20 cities. 20 cities. 20 cities. Ena, bema wonu wakasa so much ka wo fi. Na my makasa over here. Enra now what you was send us say 20,000. 20,000. And was this kind of grand sewing? I was here showing what I did the other coming up. Press I remind there one was a press and sound woman father standing after a very young woman. Now this is so Mrs. the film. September money you know be on command card wama. And you will be also the woman, so will be a woman. Sunday, no, she can pass your mom. 500 5 million. Oh my God, I'm a man. Now, go for 1 year to watch it. Amen. Now, once I know more. I want to master the okay. But me friend and couple say, woman, and only me block for you, person. Me person I ever say, woman, no money, baby. Na radia we are, the akano. Fire sida. Fire sida. Ha. Ha, God Almighty. Hello. Hello. Beba cho hanye. Beba cho plan Kwame me ka say Abreka Johnson. Kwame mami ntio. My daughter did not be a two young men and can my 20 cities. Okay. Abana, Menai, say, you might my Kwame found Sato 9 or so. But the meta so. In Exodus 15:26, Mose woman tosumi no etre dunum chemwa duonu sia. Erade say many radia me saw ya de. Ose ne man tampia ne sa ya de. And I don't pay bi jira wo sorry to me so. Ewo Yesu Kristo dimo ene won kunkun to me so se. Bibi biara e won nanum se MPA in the name of Jesus. Se kwame etu anamo edi bibi bebu okrani. Asafo wadi jira we so na pai ogie ne fa hodie. Ene ayaresama no nipadua onan no enne ennante wo Yesu dimo. Amen. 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 Thank you, man. Yes, my brother. Meka esina me munyam se enfine enkopum bosumi ya wiye so ma mitimi nanti a esina me bose mes nyame nanti abasedio ho e de 5 million aba be nyame ase e de akase scan ho nti meni mu bia me ba be dia dance ye no ama mu nyina mo ho bi abi ya se man se nyina se kan pa se mi se o Kwame oni nyame atonche a he will shock you o ma me kumi sole and tanya di bronya ya me disika 5 million me amesi anancha be video what ya be semonta
Kwabe, welcome to Chia and Chia to me. God will Nyankopon defeat you, Gradada. The work by the close of day, who sent you? What it? Amen. Hello, good morning. Good morning, Brian. Pacho Wendy. The Pacho famous Casafi Jabi. Asari Mami Tianope. Me Pacho last week, measure by office. Huh? Measure me pay donate 50 Ghana. And I'm a day. I did to I'm then I've been put the super for car. Huh? Nah, Miss Rednap. Billionaire or Boamiro said the main cat as him in the home funnel. Na Namia, will you my yeno or Casa for movement? So Boama be here to 2 years. I said, that the Benjamin. It been see that. My God, it been see that. Namini Munamia or do you Juma? Oh, yes. The Namo do you Juma? Yamia, what? O say nkata se business be ya dey so be kana to say kwa Ghana ne ho beto no amen nyaje die sa ne ho ato no be titipa sa na mo na otu no ne o ma okurani ene single mother ene ajanka bi adidie no awurade nhwe emma unia ne na ho emma ho susu ne waye no you call to testify just as my lady called and testify just as a brandy freya na yire mfie miensani just within 1 month when you say no sana won so be dia dance what amen good morning yes sir pacho wande pacho the friend bush aja won su ma mintie wa no pay pacho kan se menye bi mentio This over some Kayana Metio. Okay. I'm a yard. Then me. Jimmy 1 year. You probably not born me as I come and send me. Monday, and I'm a Sunday and days to this. My walling 15 good years and so a Panama. But my 20 years is saying, I'm going to be shady on the current Bible. It is that. It's like what doing the minion. Shadan Sidia Ebasono, Nanya GD say. Se radia ya ma obi a onye nyame oyenyi mu won soso mrebeso ate obi de so ne obi de ye kina obi de on se duaba no kra no ye dua ebi ye na otwe ebi ye afe ebi ye bosome ba menim se enru afe onyame be na wanwade why nyame kan ho. Hello, good morning. Good morning, baby. Pacho hwani the Pacho Sunny Vika. I could say that yo Vida maminti wa no pay baby Pacho some package and a paper message baby Pacho yeah that they give you on the but they say sometimes package and the customer or being called you the money and sane wa dwene ne wakoma asia ye no asafo rade nya ne saama e wo Yesu dimo amen. Amen. We are singing the one dancing, no, National Nimonyam. Why? Amen. God bless you. Hello, good morning. Hello, good morning, man. Pacho Wayne. Pacho, we are the Amaru. Eh, Amaru Canada, and Sonari, Amaru, the social dispensation. Amaru Mamintu. Let's me, dear. Sabah dance here, and and now what you are making at the moment, Mr. Thomas Fan, and if we get the Uber so seed in the way, you know. The part of my Sika, Master Tinyano, what Jumemono, and if you say we have fit about 20 years, we never be that. We never be that, or mine. We never be that, so quite a fire, Yama, Madame Fuka, I'm making too good. Whoa! Then yes, I'm good for mine. And I'm a return gold. And then we send it to talk. And you have women on my talk for your family. Amaru. Oh, mine. Now, Amaru the weed smoker. And yet, Yamia Sranwa man, I yam no. And now also see the non so na fe no so no.
sikane bama na obi ekwa bia ma uto gold ma unia wadamfo be fa kwa abrochire beto acho ayo man amaru nyame no am say o said that door special o man yo ha amazing abiaye ayo ye fast down no nyame also testimony in the day. Hello, good morning. Morning, okay. But you're when you what's in my intel? I'm going to shout now. I don't think very good. That's right. I'm a teaching mission. The way I'm a family phone, the son gets 100 cities and my mom number. I'm a tap on the first of which I'm here. If you done a head team, you're a taxi driver. If you done a head team, like the pay, the first of which I'm a secret dummies and no. You can want and just yet. I put my name in just yet to papa. My brother, Minia, I die a lunch here, no. So, okay, I'm a say. So, yes, I deal with Sikam Pound Semda. Yes, so many more than so one quano. Yamebe shock you. I said it here, me boy. We see Yamebe shock you, be your best idea, no. What was a one quano? I am one a quiet. Down on my. I branch here, I will see is a wood tear me. You, and this is you, and this is. And come with Bobby, Fido, the Bobby here. And I'm sending a mamma. As a Uncle Fido. Oh my God. I first wish I'm a secret bunny. Uncle, you don't count on me. Yamin Council. Michelle, when you I did put for and yes, I'm good. You can pass them. I would dream. O say that me ba cho tobo na wadan say the every day. O say there. Sabre no. Obi bia watumi aba ba kire die bia no ye de asumdue na eja ne kwan. Entimata e de ibehia wa santema pon nyan na nwoma akonkai. Wo me mo official pa. Afi nkombesan ye ho. Nkombeso mpa FM nyame nsira omo. E do mo asi ado ye kese omo ayeye. Ewrade ntro omo ahyem. Ntro omo ahyem nyire ewrade nsira mo. Ye do mo asi ye kwa kwa no bia ma eja ye nyanka ma omo adi. Ewrade ntumu nyina mu nkom. Ado moamu o isiramu ai ana me nka bi nka ho Eshira we kura Eshira ma me no opugu Sompa Foundation ne Sompa adwumayefo so no wakadru ba bi no o se adan so ana onka bi nka ye ho ene ese ye nyame shira wo no enye kasaketo kasa bi a emu ehwampa ma me mo official pa Matsada Sompa efa anapa nyame shira wo pa ende no nto super enguma jimaso mama ni aje ya mama mkwatentene na mama majuma koso mbaho afese ya bedase ya mama de sade enkramofo dress na waye nti no eduru ba bia wo hyedan hunanim na watene kasa wo me ehefa na ofri ba ya memo official paso so nkometwen afese se ni adaso tinkwem me wo atuma kwa ahoma na me ba no na Eshira Sembe ena wokan akire Sompa Foundation Sompa Akyede wa bra enwoma e wonsa kan bi me da Sompa Foundation for nyina ase ene Sompa tie for nyina ase nyame nhira omo no ye omo akoma so ade nyina ma omo afisi sei afekwa apro na san betun ya ade aseda eni kabia ahye twedi ampo yankopon enumunyam me do mu nyina ase nyame nhira obia amen Yesu abeda ase Sabre se wo ba Sompa yadwuma ma adaje eni eposo edabrada kra esanse Sompa Foundation ono anakofa Sompa Akyede aba na Sompa Akyede ensem a wode ema wo manfo ene anope ene se ema kunafo enkoda nyanka bronya brei obema wo madidi agu wo mafuso na wo masere kama pa enunti ene 22nd day of December ena Sompa Akyede
wɔde akyɛde ahodoɔ ɛma ɛma kunafo ɛne nkɔda nyanka so ba bɛgye wɔn deɛ kyena sabe Sompa Foundation say Sompa akyɛde nyɔma na wɔkyɛ no ɔma ma kunafo didi na ɛma kunafo asere egu wɔn afuru so ne akata ɛma kunafo adagya so tietia ma me wakɔ aba me wɔ finhyia pa ne mpom te sɛ Pachanyame adumu sabe deɛ na wɔka kyerɛ Sompa Foundation wa bra wakyɛde yi Pachade meka sɛ Nyankopɔn nhyira ɔmo ɛma ɔmo ahoɔden ɛwɔ Yesu din wɔse deɛ wɔka kyerɛ Sompa Foundation sɛ Nyankopɔn nhyira Sompa Foundation Sompa kyɛdeɛ na wɔmatra wa media company limited adwumayɛfoɔ nyinaa afinhyiampa ne ayiko ɛne mmoa wɔkɔ ɛde ama nkɔda nyanka ɛne ɛma ɛkurafo Mame Edfa Sumdie ko ne kope bibi FSC eja so Sompa Foundation Sompa akyade wono na e de 5G drink abedwa so what the 5G drink abedwa so na mame kan kyerɛ say 5G drink no na husuo no yɛ kɔkɔ na husuo no ɛyɛ kɔkɔ na okodie eda ho ade a okodie da ho de na wahumu ahoɔden yie papa okodie nye aboa keto akora aboa kodie na fa ade a wofa ni bom saa na 5G no onomo a enwoma ebeye wo nipadua mu nyina beye bum na ɛhoɔden aba wo nipadua ɛno ntifo ni kyerem ɛwɔ Sompa na ɛbɛtɔ 5G drink bi na fa ekodi bronya na me show manfo obose wɔn a wɔtɔn drinks ahodoɔ ɛwɔ Asante Mantem ani Kumasi Kropoma no Oba Sompa akyɛdeɛ for Sompa ha wone panifo ba betena se ne ayɛ hyehyɛ sɛ de bɛyɛ 5G drink na abadwa so no oba ba fa bi abommerem na so akɔtɔn na wate so emfa so what the mizo food drink so ɛka ho mizo food drink your mango flavor your pineapple flavor and your ginger flavor and so ɛka ho ɛyɛ mizo food drink abana mizo no na de wo mu ne sɛ ɛkom de na no mizo food drink a ɛma wo kom no ɛso te kama wadidi ame no mizo ni biguso ɛbɛna ne aduano kama we nya aduane nyuro ɛyɛ ɔbade nsa no ɛyɛ mango ɛyɛ abrobe ɛyɛ apple ɛne ade ayɛ mizo food drink sɛ ɛbɛma nyoma akɔnkai papa sabre Sompa kyɛdeɛ waka ne ho a wɔkyɛ nyoma ɛma akunafo ɛma na ɔmo nsa aka bi no ɛna sabe ɛne ɔmo ɛtwetwe nkɔmɔ maame mema wakɔ aba ɔba pa ne mpom te sɛn mema wafinhyia pa nso so Komesha ya wafisa amere na di ade fafa mu ye mu da so ye maye nyame nhyira mu nyina wonto mo nkwa ne mo mama hoɔden na afi bia mo nyankyɛn de mu ye okay ya beda ase maame obi bia wawie bia no na afei waba na wabeda ɔmanfo ase ɔba pa won sa aka bi pacho wo hene ane na ɔmanfo sisika bi ka ho ɛyampa pacho a ene kuta me kura me nsaka pajama ɔmanfo pacho enie me nsaka na maame bi adanse obedi yɛsɛ okɔ baabi a wɔde envelope no bɛma nanso no obebiem na hwinim we de obiemu bibi kakra wom pacho me miem nanso minim sɛ wo mo de mo nyɛ saa minim sɛ me biem a sɛ de tie bia bibi bɛbɛm asidansɛm bɛyi ɛna woka akyerɛ Sompa Foundation Sompa akyɛdeɛ me ka sɛ Nyankopɔn ɛnyɛ mo kɛse Nyankopɔn mo adwuma no nkɔso obi bia wɔde akyɛdeɛ ne bae nso Nyankopɔn ɛhyɛ na namu mitwei sabe me ka minibi na nso me hwɛ me nua no mma paa enti me da mo asesɛ ma mmanya bie na me koi me nua me nua ma no so nya bie asidan deɛ Nyankopɔn wɔhyira mo dada tinim sɛ nhyira no Nyankopɔn etobi ɛsan de guso ɛma mo yɛbɛda se ɛne ɛfa asomdue ekofie sabrei wɔn a wɔn sa aka akyɛdeɛ bi ɛna yɛne wɔn mo ɛtwetwe kɔmɔ maame yɛbɛda se na ɛfa asomdue kɔ wɔn a wɔn sa aka akyɛdeɛ bi ɛna wopu nhyirasɛm egu Sompa akyɛdeɛ Sompa Foundation ɛso no ɔba pani mema wɔ finhyia pa nkɔmɛ tu mfie so na udin de sɛn from ya asɛwa ampafo ɛhe na ofiri bae free kwa ahoma adum kwa ahoma ɛde asɛm ɛna wo ka kyerɛ Sompa Foundation Sompa akyɛdeɛ wɔn hyira Sompafoɔ ɔnyɛ wɔn kɛseɛ sɛ wɔtumi ama yɛnso akunafo yɛnso yansa kɔ ya no nyame ɔnyɛ ayi Sompafoɔ kɛseɛ wɔn hyira wɔn bebree wɔn nnwuma pa a wɔn yɛ
mantem nenso wɔsene adikanfo Sompa ana akɔfa akyɛdeɛ we yaba Sompa Foundation Sompa akyɛdeɛ se o mama kurafo adidi agu ɔmo furuso asere saa ɛna ɔbɛkata ɛma kurafo adagya so enkoda nyanka wɔn maame no ɔmo papa wu agya wɔn Sompa Foundation se wɔde Sompa akyɛdeɛ aba ɔhwɛ saa nkoda we nyinaa na saa bre no ohwɛ a Sompa yɛ ba yɛ nkyɛn na so nsankyerɛne a yɛyɛ no ano ɔde bia na wɔka kyerɛ wiase amansan nyinaa bɛka kyerɛ me sɛ Sompafo mu yɛ Paul Amantam so mu yɛ dikanfo eti Sompafo de mu yɛ ne de ɛso Nyankopɔn anipa nti nyame onhyira wɔ wanya obiara kɛseɛ yɛ metimi aka kyerɛ Sompafo no maame ɛne nyame nkɔ asomduem na pɛ bibi esi enkoda gya so sabre wɔna wɔnsa aka enyoma bi ɛna maame hwie wedi afufu mu adoa na afiri na bae acho me fi donyina so na wudin de say acho me de yaajemfu a amonu na sabre wɔnsa aka enyoma ni bi ɛde nsansɛm ɛna wo ka kyerɛ Sompa kyɛdeɛ Sompa Foundation ya ka kyerɛ Sompa fo sɛ nyame hyira wɔm ɔnyɛ wɔm kɛse enu afi na sɛnen no ma yɛ kaklaka ne yɛ ba ne yɛ ne agye nyame hyira mo pa ma yɛ ade so amonu ɛne ani nyame nkɔ why we de mfufu mu adoa wo hwɛ sɛ de ositie no a wo benyina kyɛ papa sɛ nyɛ bibi ɛna ebefiri soro ayi aba bɛbɔ no a wo benyina kyɛ papa maame memo papa afin kwa meto ye da wo me udin de sɛ wo firi hin na bae pacho mi din de akuabo na mi firi ho ma abranse na bae wo ma abranse fo nyina ho ye nyame adum obia ho ye maame di asɛm ɛna wo ka kyerɛ Sompa kyɛdeɛ Sompa kyɛdeɛ me ka kyerɛ sɛ nyame nhyira o mu baabi o mu yi ska firi ye bia no a o mo huna kunafo amabɔ nyame nhyira o mu da amen sabre ema wɔn ɛnsa aka enyoma bi ɛna wɔn ɛda Sompa Foundation ɛne Sompa akyɛdeɛ ɛna ase kɛseɛ pa na ase rempe pa ɛna mai ɛde ɛma Sompa Foundation maame mema wɔ finhyia pa daase na me nsra me na me nkɔtete kyire ɛmpɔhwɛ ai we deɛ ɔno duru baabi atwi kasa no ebinom nte maame ɛna ne nyame nkɔ obi wɔ hɔ atwi kasa no ɔnte nanso so no ya na wɔbɔ ne ho mmɔden sɛ wɔbɛka bibi ɛde akyerɛ Sompa Foundation Sompa akyɛdeɛ na Sompa akyɛdeɛ no deɛ wɔkɔfa aba ne sɛ wɔbɛma mma akurafoɔ adi bibi asigya so wɔbɛma mma akurafoɔ asere agu wɔn afuru so obekata makurafo adagya so enkoda sebempraduasa omo maame ne omo papa ewu agya wo mo na wo behwe na wape bibi ama wo mo adie eno na Sompa kyede akofa aba Sompa kyede botaye ne se wo beboa ama brabo mu aye ha ama makurafo ene enkoda enyanka Sompa kyede na akofa mizo abadwa so mizo fruit drink no eye nyoma wo eye nyoma papa mizo fruit drink no ade a eye no na anika sem a wo mu ne se ekom de na no mizo no a beto kom so kra wadidi amen wotumi se ohumi enye no mizo ni bi ekon na ne aduane no ama enyoma aye kama pa na mizo no drink bi wo wa aye asomdro ne se aye flavor na omudi asom wodi somu a eya abroba na odi asom na da bi mizo de eya mango oba de nsa no eya abroba eya apple so eya apple na ye de edi djuma enuti mizo na baba no de waba ne preko waba ba be hia yie waba be hia bronya enuti bra Sompa ha na beto wo de na agikofie na wɔn hyehyɛ ma wɔn na wɔwɔ sotɔ akɛseɛ ɛwɔ Kumasi Kropom ha na wɔn bɛtɔ bi akogu wɔn sotɔ mu na wɔn ate so ɛmfa so bra na ne panifoɔ mɛtena se na yɛyɛ nhyehyɛ kama high five no ɛno na ne 5G drink no so ka ho wɔn mu a ɛma wɔ apom de kɔnka yie papa ma mɛmɛ wɔ finhyia pa ne mpom te sɛn wɔwo me din de sɛ wofiri hin na bae me pasha mo so ameheya asa me ye hu anim e di asem na be ka Sompa Foundation Sompa kyede ya me mam bi bia ankoso na me nsira mo se mo do kunafo nsira mo pa ya me kan si na me o nsira mo se mo hunu kunafo mo bo mo asipa damas okay ena se eni nsira nsam kwa na omanfo dodo no a opu
egu Sompa Foundation Sompa Akyede so na sabre yegusua ye chenyomai ewo Sompa ha na wona watwere wondin dada no ena sabre ohwe ye kasa fonyini ne so a ye bobo wo mudin se ye de wo nyoma bema wo mo emom ebi abachire dia wo mantwe wo mudin Sompa Akyede so wo monto wo mo boase na obehwe ne wa yo makoma so ade ede ama wo mo maame meme wo finshapa nkometu yen wo me firi hin na bae me ba cho bi fra twema fon ase na udin de sei ye fra makoso ejawu edi asem na wo ka kire Sompa Akyede de me ka kire Sompa Akyede ne se nyame nhira mo pa de maye no nyame nhira mo ayi what they say fm ye ba ye nche afikura ama haso de maye na sombo papa enti nyame nhira mo mama ho de nkanka o man hene ane na pamfo o mama ho den na mo fa nyina pintin wo urade din ye me ka kire Sompa no wo se Sompa o man tempo enso wo se de kanfo eno ti kropo twedi apoba se yi adom ayebiafo wonhyira Sompafo yie papa ema enyoma konkan maame ene Nyankopon nante me ma omunyina asomdue Sompa Foundation Sompa Akyede ya nyoma no ena yegusu a ye che ewo Sompa premises no ema enyoma akonkan yie papa maame me mo finshapa nkometo ye wo me udin de se ufiri hin na bae me firi France me de adwoa bena adwoa omena France for no ba nepa e ma kura for doso e doso nyame behwe mo ate Sompa bayi obehwe ma kura for enyanka ne woni bie nyina Sompa Akyede no ne botaye no wo nyame nhira wo mu nyina adwumayefo ni nyina yeso wo mu gina wiem eyem awerho kura enam ye hu donti nyame nhira wo mu onu oyire ne wo mma ne wo busua nyina amen maame se Nyankopon enhyira Sompa adwumayefo nyina efiri se adwumadi a yedie nyina da yegina wiaso eno nti se de yesi eye ne mobo no grupo twedi ampo onhyira maame memo finshapa wato ada fisebere se ne ate ase inde mo ya ma ya ne ni age ye da maso nyam nhira mo wo ibi ama ye bia ama kunafo ye da o mas enhyira semkoa ena wo manfo dodo no a epu egu Sompa Foundation so maame eni nyamenko na ofoforo so emra na ofoforo eso emra wo wadaroma udin de say ufiri hin na bae ya prame Helena wo kran bi fra so kore na mete housing na ya damo ase ne mo amode aboaye nyame nhira mo Akyede amo uche enso obi a so no obi anya bi no omo mpaye ya damo ase bebre maame no ba kurafo wuye ukunu wuye emfie sei ni fie mienu ni efie mienu ene ekwan bi so kra ona ne ka oye kunafo hawa okunu wuye nche Paris kafra Nyankopon nim de ye ene oyema ne ma ewom se ya de enso Bible say de besibia yemfa enase ema no enti no Nyankopon enhyemoden ewo saa kwa ne so ebeden se ukunu a wona no efa adwene wona ne ko nakra na obekọ eja omusa eno ti kropo twedi ampon enhyemoden why mame ene woni nyamenko kurafo no obi wo ho a ne kunu ewu ye emfie no ewo nkai obi wo so a ne kunu wu ye enche eso ne nyina kanfo ano omo eye ema ekurafo a sabe Sompa Foundation ene Sompa Akyede why wa adwene se ema kurafo obema wo mo ede silver ne wo mo da de sen asija so bro nyabre na wo ma no bibi ede ama wo mo ma ede wo me maame bi ewo me nchen wa ha wo me mo finshapa ja woni kakra ni esi we yare edi asem na wo ka kire Sompa Foundation nyame nhira wo mu enyuma ye so nkosoma wo ma me se nyame nhira Sompa Foundation Sompa enyuma wo ye nyina da enyoma enko enkan sabre ya abo ama Libya boga wa ha obeba besum kakra edi amame ya abo ama Libya boga ena ebaba besum sabre Sompa Akyede no a na eguso ena yeche ede ema ekunafo na sabre Sompa Akyede se ema ekunafo be ma omadidi agu omafuru so no masiri bro nyabre efiri se safe no ekọ na wie yesa no a ya na omo emmobo yie efiri se omo entumi kọ na omaba ekwan bi so omo kununom anase
wɔn ekunu a wɔn bɛboa wɔn no wɔn atoa nananom nsiedo ɛsa na ama wɔn ayɛ mmɔbɔ ɛnso saa bere Sompa akyɛdeɛ sɛ ɛmɛ kurafo nyina ɔbɛware wɔn nyinaa ɛno ti ɛna wɔbɔ wɔn akɔma onye obiara kuma so adeɛ ma maa mi dan wɔn hwɛ wei mu nyankopɔn nye makuma so adeɛ ma mo baabi a mo yi sika ne free ya no na me wɔn hyɛ hɔ ma na me obiara kuma so adeɛ ma no deɛ mo hwere wɔ yɛn ho biara ya me ma no yɛ mpempempempempem ɔma mo yere papa so to a wɔn tete amen na maa mi firi hin na baaɛ Ijanzongo mepacha ni efra ozai ya from Zelia to Abubakar ɛde asɛm na woka ane abrɛkyekyerɛ sɛm bɛ na woka kyerɛ ɛma kunafo de meka ebia na moya amaye enye bia na moya amaye Nyankopɔn kunafo madaworo ma kunafo bedidi ya nakom ya mabedidi o Nyankopɔn wo nhyira ene makoma so ade mam amen amen ye papa bi so ɛwɔ yɛn nkyɛn ha ye papa no wo ye ncha be mpraduasa nani enhyeda ehu ade e wo kwa bi so papa me ma wo finhyia pa afin komenti mfia so obi baka se ene de ka ema kunafo na ye hwe wo mo na papa yi obefra mu enso papa udin de say na ofri hin na ba na wo hawan kasa ne say me din from Andrew Nyantachi Andrews na mfiri otafo na ba enyoma ye che wanya bi kama Yesu adumada roma mensa kamedie edi asem na oka che Sompa akyede Sompa akyede nyame nhyiramo nyame mama adwuma ntumpon nyame mama nkwatenten ahwadi omu afisese na adwuma ta bia aka ho nyame nkam ho jamase pa okay ene na obekọ sabre wona seven preduasa omoni ha wo mo enso ebetwere omu den esanse omu hu ade na omakọ na omu aba saafo ni nyina Sompa Foundation adwene wo mo ye papa wakasa ye seven preduasa wo ni ha me ma me ogya me nchen esa nanso so kupo twedi apon na kai wo se omu okosa nani fraya de no na wo se enye ne ma me na ye enye ne papa na ye na sade be ya ye behu Nyankopon animunyam na nani enso eye ne ya nanso so no ade bi ewodin bia no ye kan hu se ewo wiase ma me kafra wate wo kwai bi so na udin de sei me de Dorothy Dorothy free in a buy Safo the asem na oka che Sompa Foundation the council my idea so my kaya ni huna de na wa my bronya de kodie kaska krom de my ko makunya kora wo ba na ni sika bere no waba enso we de Sompa for my idea o ma me ne ma bebre nya me nsiramo o ma adwuma no nkoso obi entie Sompa no my idea na ya wo tatie Sompa de tie pa me kora me ma ni nyina ho no mo hwe o so ma hu me TV so Oma fro abo amane Sompa wa amantem nenso osene di kanfo senkyerene a Sompa ye no e de be na be ka che Sompa tifo dia me ka se nya me nsiramo achade amode ama ye bronya be se mo aka ye mobrofo mo ama ye so bi aso ye so ti nya me nsiramo pa yo ma me ene nyame nko ye da ase e wo sa kwan ne so na wo hwe Sompa dwuma efo ya omo a wo mani e ha wo mo no so kra no ye hwe na ye de o matena kam se de be ya omo betumi akwakoduru efie dwo wawo me na wanya na usa na nyini ye we dia fufu mu ado o hie oba pa na udin de sei ba cho mi Victoria free sound o sound free na ba ye ba cho bo kwa amene asante ma po kwa amai be kwa abre akotwi so so won sa ka nyoma ni bi ba cho ane e di asem na wo kan kire Sompa akyede ba cho Sompa na bi jam Nyankopon e mama fifi afi e be ba betu e no mo ye de chese mai okay ene nyame enko na ommo uhu ebai maame di asem na wo kan kire Sompa akyede me ba cho Sompa akyede nyame nhyiramo nyame ntum nkwam nyamo kasie na mbibia kwaso to mo krofo nyina nyamo kasie na afida sene no musu okay maame ene nyame nko wo me de na wo ka kire Sompa akyede papa mpa cho nsem mpa ibo mamo nyame nhyiramo wonto monkom ye mo beye bia urade mane nyankoso okay
What will make the asem and our catch some patch there? Sompa na minshira pa mo ni fo nyina na mo ndi ase nyina minshira na matse mi frehwa na matse na minshira mo pa. Okay. Obapa ede na catch some patch there. Oh, ya do masi bebre, bebi omu yi nyame nhira omo na mu nyame nhira omo pa. Ya ni aso bebre so. Okay, omafo dodo no a enya akyede ewo sompa ho no. Na sabri osi bibi akire omanfo no de na ka kire so mpache de me se nyame hye omo nyina bebi a wo yiska no free na nyame bo no bo so oma na yeska bebre no afi bia no akaye nyame hyira no awo yesu dim amen. Okay, sabri wona sompa akyede omajibi no na osi bibi ede ama sompa akyede no sabri minua yabo ama libia boga wa ha wo ba abesum no amadwumadi no so atwa so Over me that say Abzafo Eguso ewo Sompa FM your premises awo so ame na me ma media me na ni nkomo nim ne beba ma memra na me ma me ni nkomo ma me o se afro say adwo amenu na free hin e ba akokọ amo no wadi fie say me di fie aduosunum 75 aha na o se say na me say come back or Sompa ha na ka jana dawroma wa hwe yen wa hwe kunafo se obeturo odi me beturo me tini ebeduru so wate daban sese ya ani amate monya ne ntama me ate na vede ka den se nya why ka ne stand abeti ka sika ne de a stand abeti ame o ma mi ajo menu ubeti am ka sika mate so we no akokọ amo aminim ho yes esika say am do be kofie Sompa Akyede yaba Sompa Akyede 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bomu se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi agese wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 ediye waso yeta one media bronya bosone ne de to so aduonu baako ne bebodwa trada na de amode dum yen no ye de ama ekrafo na me bai na me say se ku ene de se Sompa fadi amuye onya kuku fisu musra ko aso efise je muye ye je se binsija se de fasi fifra krafo enyanka emudro omo ni bie so ne klase omo ni bie mu de o ni bi fem ko de fem so mo de afem amana proso everybody won shira mu bible si bi ohun krafo mu everybody wo be shira se mo hu krafo mu everybody shira mu anu anya mo kese apapam so be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo ene yanwa so a yebeji mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa Akyede 2023 ebusuafo yamfa ye hu hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Akyede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi Grace Afrakuma Abzafo Eguso aye live Grace Afrakuma your premises are a waswa me has say Eguso didi nkomo no e no odi ndi say didi de afia Afrakuma na free hin e ba me free offense so kaira offense so kaira
tintintin everybody. Mepacho aha na medika me ne wo ma na wo ha sompafo. Mrantia hene ewu ye no muhu mi TV so bibia na wotweda eye da nyina me ne mo na ye. Te ne so ye cha de ane ye beba beche. Me ne mo beba beche me yo kunani ni kuta nkwala. Nte me da mo ase nyame nhyira mu. Oh, nyame nhyira mu nyame ma afida enche we. Nyame ma ye nkwane ahoden. Amen. Me da mo ase. Amen. Yes ye da ase. Abusafo ne ye te ne say baby a wo free a wo baby a wo chiro odin no to bo na de bra. Emma empepre wo ho. Ye wo bet 3,000 bags of rice and ye de che. And ho sadi ni anwane ade bebrebe. It is wo ha se ya mamo mpepre mo ho. Ye ho se bi kone ade obi ansa beka bi. Ya boa ye ho. Ye nim se ye wo dom. Enti ye boa ye ho se ye cha mana so obi aso. Ma me odin de say. Ba cho me de Janet Adoma. Na free hin e ba. Ba cho me free so am he ya. Na e asem na wo ka champion for. Then make a champion ne say. Nyame nhyira mo. Osompafo. Nyame nhyira mo nyina. Do yi ska free ne bottom ba e bia. Nyame nhyira na na mu. Nyame nhyira mo. Amen yo. Ye da se. Ye nya ni ntentem ne enko. Ma me wo so din de say. Na free hin e ba. Efra de ja. Esre so de ja. Na de asem na ka champion. Asuna me ka champion for say nyame nhyira wo. Amen. O nyame yo mo kase. Amen. So mo dwuni nyan atuafo ho. Ti alfa afisene no. No nyame akyese obi a do anyade tete. Na what the vie say? Na je aduoson baako. Aduoson baako 71. You ene nyame nko wate. You kofi o. Envelope no sukura ni ye. Why? Kuta ni ye. Faso wa boss wo mu. Enti na yeguso ye yi ne wan kakrakra. Ma me na din de say. Me dia fia Mary. Efia Mary. Na free hin e bae. Me fira Sofia. Sofia. No what the vie say? Manya 70 dioson ade asem na wo ka kire mpanimfo sa won saka niema nyame saka mo anwa sradi manya bibia nyame hira mo pa yo ma me bra ni nkomo ma me na afri hin na bae bro wa man bo aman de nyina kwa mo ahon to na afri bae ye nti o saka niema yi so wani age pa nyame shramo nyame nyam kase baby amu yi fiye bia nyame nyam himanamu nyame man nyam ho kosi mo ho ye da se mo dia oje anu afa ha joni amano ma me na afri hin na bae mi fi kasem na oju sa akọ kasem no me kwa no envelope no kura ni yo why you mate ni age o twa bi fasi susisi afa ha ko sa afa ha you any kofa rubber na why kofa rubber na ko ye mame ye osabeka na ma no enti ye mame me aha o say aha sase chere ya na ria chi ya na ya so ba e fofie George na beni osabeka na ma sisi a mo hwa mamo ai oso se France obi an sabeka na de emo na dos wate ye yo mate obi an sabeka na de many aba na te say na udin de say Victoria there Publienu na free hin aba ni fi amekom enti dia asem na wo ka dia kire mpanimfo meka nse nyankopɔ nhyia mo pa adwuma mo yɛ mo nkoso da ye da se enti ye te ne se ye wo omokra na ye wo mo a omo ani afra ye wo omo a wo mo ekuta crutches ye wo omo soso a omo kuta omo ti hwi chemu ye wo omo a chese osore kra ensore obi wo ho no mo kra so obetro ne din na ene day na ye che ne ma no wa kampem wa bre anase yare akana to ati so ye nipa sa fa wo Ghana card anase wa ID card ma ona na bi no famra oba ne ma no ye de be ma no no de abrel why baby a wo bi a wo chiro din e wa ha se wo ba be chiro din no simple omo obi na be chiro din ma wa ode wo card be chiro ya o ye ya nipa ne ba ye de be ma no na ode abrel ma me na odin de say pa cho me di Alima Mohammed na free hin e ba e pa cho mfintensre intensre ye continue way etu sa akono no pa cho an jidi asem na aka champion ka champion fo se nyame hira wo nyame ntu wo nkwanam ne o ma ye aburu adwene ntiase so nyame nkoso anu wo mpagya wo mo didi anoma kaye nyame nye wo kese pa ye da se ti
ma bere wa we dia ma ho so ode sika ne hye ne bodies ne mu ma me bra ne ani nkomo bra sa won sa ka ne ma no se me hu se wote fom ho sa ka na ode sika na hye wo bodies ne mu afo se hoye o se hoye ti ode ase ne bodies ne mu yo ode ase ma me nya last interview we yen sa na ne ma oman hene nom ma me odi ndi say Awa Mohammed na free hene bae intensere na dia asem na aka champion for saka ne men nka say enyamama wo mo nkwa amen na fi sabre amen na yayi na aye wo ho amen papa na ba amen yo yeda se me san for mo man hene mo na ye be sa ba bio ni aba okay ma me ne ma me nwie na me nko man hene mo ma me odi ndi say akoso abadu na ufri he mfira mokum ne bae amekum ne bae o ba o saka de saka mone anwane elisika maso waboso mi yo ne fa kwata akoko ne fa bomo no so anope utwa mi unu di sija no so mba bedi kakra o ana me ba ma me me ma dodo na dia asa na aka champion fo sa me ka champion fo say nyame nsira mo makoma so ade bia awurade ma ne mmeram amen ya da se ene nyame nko wai kofi o yo mabre eti yemfa ma o man hene mo no mo nto aso Akosia menu Abrafosia wai Abrafosia Barikisu Suleiman Amina Sompa FM Amina Elizabeth Anto Fatima Zakari Ahmed Salah Ahmed Idrisu Maria Ya sewa I'm for you go so live or Sompa FM your premises a war and ya sewa opposite room hotel anyway and ye near kunafo ye near wusia ye nyanka and edi bronya ma me say me se me damasi bebre nya mi nsira mo mo nya adom nya mi nsira bebre na free hin e bae tafo na bae won saka de pa cha me saka me mo ne Gesi ani anwa me da si bebe nya mi se no di bi kosi so anope ya na me da bi kosi so anope ya me da si yeso se da se enti ya ma me no so eno no na abusia ma yenka mo se se bia ye ana enna ye ne yakunafo edi ye bronya na ya start di ye bronya no e bia na wo fie na ososo wo enema bia opese ode beka ye ho obetimi di aba ye nwie obetimi di aba ya ne say ye wie kumase die we ya esan se Sompa FM ye wo Sompa 98.9 FM e wo sunya nti no ne ye beka kire bia no ye de beka akoka ye nuanom sunyane fo de ho na ho soso ekunafo ene nyanka wo ho no mo no ye ne omo adibronya no ato aso e wo sunyan enti se bia wo fie na wutie me wo sika wo mo wo anwa wo ntade wo bibia opesa ode ba ekwan ne da so ada ho obetimi e de aba na ya to aso de akọ ne ye beka kire no ye de beka sunyan ne ne ekunafo ho no makọ akoto aso adi oba na afri hin na bae swame na gese ye swame he ya na afri bae dia asem na aka champion fo obia medamase nyame nsira mo ba bia mo yi free nyame fa bi hye ho mamo amen ma me also din the same Mariama Garba ya bro say Mariama Garba na on sa ka on ma na free hin e bae asamai esu ofia asamai etire gese na nko na bae mine won ma ba ya fere won mo dada ya na se obeda wako
obeko na envelope no kuta ni yo sika ne shemu no why faso aboso no why na okwa fa mo no bi kosi so ne di na no pay why yo baba ni nyame ko why yo amen enche na medane de ama menu aba akoso eje wa akode ne wato asoma me odi de say Veronica free ye na free na buy e ba cho me free just ba woro ya sam na aka kire ade a me kan say sompafo ade a moye no ebi nsida moye ade papa ne yakoba bi kwa so ko pa busia de elolo fe na ade a moye no yesra mu se otumfo nyankopon ma adwuma nya kase won to bo supa hu mo so wotanfo hwema wo hum da bia rada omo mo nkwa ahode ne wa mu amen ni yamenko mame ba ko di o say empempi na na ya na ase ya mo envelope o medu fi o metia no ya na bibi anim ento o de envelope no ma me se mentia no ma no na on hwese ampa bibi wo mu ampa agozi akwaba mejusu so mu ene to aso na memfam kakra medase e wo kon menjo Sompa yamamu nyina mo official pa ebra na so we aya Sompa chade ebra na adreso no se wo hwe ni padodo a wo ma bodompem hanom a efe kra mpo keke ni nyina ne ye tiefo mo dawro ma mo ankasa ana madom ye amenne Sompa chade ne bia timi aso yen so se ya ye chade ama kunafo nwisia ne nyanka mobro wa mo mu ni bie na ye kwaso akai mu se efiti na de kro ya se obi wo bibi se opeso ade basa ya mo anwa milo gesia sardine de kaka ho a akonya ne da so awo honom se beje sanse ye firi ha nyame ya adom a edamemenda ye sanso bo hwini akosunwan 98.9 FM na ho so yakwakwadi dwumaso ewo honom ni nyina da eyo magya na mpuntuo sane be ya afi Christmas wo bia betumi aserinti ena ye ne saa ye chama na so obi aso ewisi edidie enyanka edidie mobro wan so edidie wo ba kunani ba ma kunani won so die ba de na wodie eni ti na Sompa chade ye nyina ye nche na Christmas obi antumi nsere na ene kasam krampo no se wo hwe nipa dodo a wo mabodɔmpem wo ha na abusua ye woni pa no ahodro ma me ne maami ni nkomotawo ye ba san so to ya asem no so tiawa maami na odi ne sei cho me di tani azure o firi na bai me firi paade ene de ho ya da pa nyame nhira Sompafo pa nyankopon nya mokase wa akoma so ade bia mo pa Awurade onya mamo ate nyame nya modwuma ne nya kase pa dase nsome dase abusuare maame ne ene ne di nkomo na wo kan hyiran de gese Sompa na Christmas di enu ma no de ma pa tra emo ne tin tomatoes ne side oh ya na kono hira omo kwatenten obi bia wo yiska bo e bia nyame ma no kwatenten ne ahoden abere nyina ya da ma so bebre yense dase bebre abusuare maame bi ne ene ne di nkomo no maame ne maame nsi nkomo 5G drink papa kafon kafra nana achade awodo nyama wo se envelope ya de yesika no mo de kan ho ma wo asem tia wo be na wo kada ache nyame hira wo mu nyina nyame wo makoma so ade ma wo ade bia wo mu hwehwe bia nyame fama wo mu Yesu di amen abusuya mama ne na fam Dr. Silas nie Sompa chief driver se awiabo na me nyame 5G ana me mizo drink ya na ba bia mama you free na ba cho di say afa Angela free and then you ma wodi ko asem tia wo be na wo kare achempanyi ache da mu nyina masse na me nhye na be mu yifi ba bia akopon nhye mu nyina na da masse fi shapa so afem komati e biem afesa sa ne da so tiase ne aya amana broso na aya nika na aya kono ma me na di ne sei wone no afam bronya no enti amebo me sabia wo menyi apanya wu na ma me asisa kose se ne na wo fire che na ba ya me titakwa ya akwamaku asem tia wo be na wo kade achempanyi nyame ehye wo mo pa bebi o mi ska fie bia yakopɔ ne enso ma namu prafo adwo ase enyankafo adwo ase na me hye mo adwuma ele enya koso abebia no o ma ebida bia ame nyame hira obi bia na abusuya yakoso aka mo Sompa chade no wo free na ba kwala so number 2 dey say na asem be na wo ka champion asem a me ka kire o mo say ya da o mo ase
nyame nhyira wo mo 5G ame abusia wei aya sompa achade mama aya no ahwe afidie ni mama me wate aha na wo ba TV ni so bi na mpacha asem tia wo be na wo kene na de na mo de ma wa mama me mo ni anwa ana gesia ne ti tomatoes mo me da wo ma sinyame nhyira wo mo wo ntra wo ma hiem na wo mu hunu nyanka ne ekunafo amobɔ yada wo ma sida nyame nhyira wo mo wonfo mo mfra dum nkwa dum mu yada wo ma si bebre wo Yesu dinim amen yada wo ma si bebre e wo Yesu dimu abusia fo pokobrani ma ya nyame ni pay ensade pade empale me enu nti na me me 5G eni mi mizo drink na me de aye me niema minya gesia etu osini anwa sika 1 million ka ho ade a wo mayama ne de ebro ya dwere ne yanti ase so onyankopon hyira wo mo onto mo nkwa ne mo nya mo te se abe emfaso bebre mra wo mo so amen official mix of 5G yeah ena na ye kro bro nya ya ne maame na edie maame na ade ne sei de ya na ne maame na fie na bai ifin pankro no pacho unfie ne sei 56 wow wo fe pa ena onya de ne de minya money scanner gesia asem tia wo na aka che mpanyu ka chom sem da wo mu asinya mi nhyira wo mu eminya mu da bia no mu meyebi da wo mu ase yansia da si bebre ewusia yankone ne yamami enkonko di nkomo oba pa na pom ye de nyame adom na so e ade adom ho ye wo fi ne ba ye fi micro takwa ena onya de ne de menya mo ni anwade sika ene gesia ne yi nyina ne papa de manya me nhyira ne bebre afese ne ya sanya de chensa amen afese ne de umbenya de chensa na double nhyira no abakoso abasa ama na broso ebusia ye kone ne ya maame no bia kwa akodi nkomo maame tewu asem tia wo be na wo kra me hu se de mesia ka no nyankopon hyira mo won hyira mo mboho eduoson de mu pe biara nyankopon ye mamo nyankopon mama hoden wo mamo nkwa wo mamo de ebebrusa na afisese no na mo da ho tiase no mo asa afreye ni aba ni mo asa mayebi nyame hyira mo onka mo sunsumu so amen abusia yankone ne maame nkonkodi nkomo tiawa na yenhwe ade ne na ye ho sesi a emfa emra maame na frene bai me pacho me fira so ase na odi de sei me pacho me de Louisa ajiba official pants ko beto ye abese sene da so tim kom na nyame aya dis ma disua mamo on mamo nya kase on hyemo ma nyame nkoso ma ne nsa kase o mo so on fom nsi adom nkosi adom so nyame ya mo kase de mo ye ni so bebre ene de obehu ye no woni da bibi so se mani na so kora se me ba ha menye bibi na me ba ya de me hu ye no kora me hu kora juri me nyame nhyira mo akunafo damase bebre de mo ya ma ye nyame nhyira mo bebre nyame nhyira won so yeah party yeah papi yes we kia jamia party Bosso live with the Franks Hotel and yes special ladies night with DJ Rocky of Sompa FM. You're rocking with the best the best on the house round with the crazy style. Assorted food and drinks. Ebebusu sada. So pizza bako. Lian chow drink free. And only a Friday, 30th December. AM 6 p.m. Shop. Venue near the France Hotel. And now overseas. 21st clinic at your pair. Yeah party yeah papi yes we kia jamia party. Akoko kraye ntimento bi ne yare na maye saade we ya maye ne ameka ne sanya nkopon hyiramo na o mama dwuma nkoso ne moyi free ye bia erade nhyama na mu na ne amesa sramo ebiem ne se mepa mo chaw ma wonta afoto aso miensa mienu ena me kunu free na empanimfo na wie amas o ma pass kama na university sem na 18 enti ya mo nso masene kakra
Madam Wasepa. Yen said that Sibebre, young Korean mamma soon concording come. Mommy official come to and feel so. I feel come to ye. No, did it say? They didn't the grace near my for him by free bands, man, north and treasure. I'm a buy. I some tell when I walk. 5G. Drink management now. And so young point bunyam. Amen. I was your foray, your mammy, and anything come on. Now, watch a mamma bet me a call. I fed a conya the Hawaii. Aha, over to me a call. Now, mammy soon concording come. I fish up. Yamia, dear Unsa, Yamia, dear fire. Someone I will catch up on you for. Oh, Miss Samon Pie, that was I didn't want you. More hair will blow for, and you can afford that was a pie. I miss Samon. Now, Cosumia, Sada. Ame nyame onhyiramon so ampa yem kora me maame nso konkodi nkomoda yen hwese aso enanso so wonno de no de onyaye no etese ma ya fisha pa me enfim kometo ye na de na onyaye menya enyama bebre emo anwa gesia eneska asoma na woka kire nyakupo isra wo nyame onhyira wo mo ampa ma me bane ne uni nkomo kakra ye ne uni nkomo afisha pa so awo masaye na asoma na woka tiawa asa me ka tia ase nyame hira monto monko mo mama kwa tenten afem to ya nyina amfie so me afi betu ye nyina ye mfie so mama ye da ase wo betimi akọ nyame fa wonko wae aha awusiafo na chese no yakoso abom nka ya biem sa Sompa 98.9 nyame ya adom asunya nso so memende di ene mu ye bekọ horom ne yakọ akodi nkomo na yemfa seda ne nyina ema 5G energy drink wo pa drink papa ahoden wom ebema wo skin na toso no anya ahoden a eye 5G mame kodi nkomo imra me ba 5G ye beka ho asem mama ya fisha pa afro kwa matu ya na ofiri na ba ofiri an laga udi ne say gift that asem tia obe na wo kene asem tia obe na wo ka champion nyame hira mo nyamamba mo ho ban de bia mo nya bi no mo ma ebi e wo Yesu di amen de bia wo munya bi na won mo ye ho ban yankora me ne ye maame nso nkonkodi nkomo na me hwese aso enna so de no ankasa etesei na ye nhwe mame aha mo eno ano no abusia wei eye Sompa achade so mame afisha po afa kwa bete e ho ye fedo sabre ne won kwa ne ahoden na de ye hu na abroso amen o ho ye papa asamba na wo le de nyame ase eda mo papa ase da mo aso mase se nyame aye na dom no ato ne nsam no wasira na mabia so ye mobro wa yi so nyame nsira no nyame nsira papa ne bebre amen bye bye ebusiofo na chese eno no enani ji ahye adehye pi no afrum ma eye wisia nyanka mobro wa kunani womo ne ye che won ma de o yes Sompa che de ye nyina ye didi ne asere wate ne anom na Christmas ye ne matumi aye de e de amaye me de akoso eje wa kode boate mam ne ma mi ni nkomo mam ya fisha pa afin kwa matu ya afia so mo na udi say me pa cha ya fa me aba mpoma ufiri na ba me pa cha me fragrance amine asem be na wo kan me asem America ne say e Sompa FM nyame hira mo papa o ma hine edubuache ene yasafa ne say papa ye wo wuye nyame mrantie hine ama mesesi ama dua bu aka mesim senia papa ne pa senia me se dolo ne se wo se do me fa no na aba de sa no me de me we hina se ache o ma yasafa za o ma sami edubuache emu de ba obe kan no medi so amewurade so aye mapede de amame da se nyame fa wonkodu wai ewusia mame nyame fa wonko aha soma mensa aha kakran na monko wai aha abusia 5G energy drink wo mo na so ya sene another dia yadwuma dia ye di nyina 5G enimu a enye me kana be dia chiro se Christmas yi obanuma no dia amana ye wode ubedi dia amana ye wode ubobu pa amana ye wode eye 5G energy drink ne ye kama ahodi wom na eni ka ksem krampo ne se ye de garana
grapes ene nneoma hodo pinu a eboa ni papom den ema ye skin ne toso ye nya hoɔden pinu a na onim sɛ ye kwa ye ba ye niwa ene ye rehwɛ nneoma nyinaa enti sɛ wani ɛtɔkyema abusua na nneoma mu ɔden eno tina 5G wo hɔ no mu a ye de grapes afrade ama wo sɛ ne bɛyɛ na wani ne dan nyinaa ebenya hoɔden na wɔn mu nim gara na ɛho nneoma no abusua wo kɔ na akɔsɛkyi a obo sɛ sa fruit no ɛbɛba no ani kɔsua ɛda so na ɛsɛ kyerɛ sɛ ampa ɛni deɛ ɛho hia paa 5G energy drink deɛ Christmas yɛ no ane ɛdidie sɛ wɔtɔ pono wɔyɛ party ahodoɔ anaasɛ Christmas yi restaurant afiefiem babia yɛmfa party now the mizo fruit juice and also aka ho mizo wɔyɛ sɛmanhyia wɔse nnɛ wɔma yɛni agye aboroso mizo deɛ awusuadane da nyina nneɔma wɔn mo yɛ ɛboro adwene ntiaseɛ so na afewe nso mizo fruit juice say wonnom na wɔnom ne biam sɛ wonya ne pie anaasɛ wonya bread bi na wode ka ho ana babia wudi ama ho yɛsɛ wɔabɔfra no ma ne bi ne wɔnnom na nneɔma nkɔ yie mfama no ne body ne nya kama akora ne mmɔ no redeɛ ma enkoto drink biya saa na nse usika wonya mizo fruit juice a we bibia bi wom aduaba hodro ene ye de ahye mizo mu ma enti ekoko de saa no a na ba bia o Christmas yi eye mizo fruit juice ena afei eye 5G energy drink eno ne yedidie yankona me ma me ni nkomo ma me afisha po nkomati a won ya fedodo that's not really na bai me filter for na bai you did the say esiamfoa wow and na dia na odi kofie ma me boy mu me say and I mean tea tomatoes Africa cream anwa emo sikaka ho wow yam Sompa abibia afisia pa bye bye I was young mama na me ne di nkomo no mama san koram ne foforo nso nkonko di nkomo mama afisia po nkomo tie asamba na wo afisia sani etinko nyame mama ho di mama nko amodi wom Amen. Abusia na chese eno no eya Sompa chede mama afisha po afentu ada afisa sene da so tem asembe na wo kama oh Sompa for ya damasi nya me nhlamo odwuma na nya nkwaso Paul mama ntam so mo sene di kamfo Paul amantam yesene di kamfo dodo eno ne mama me ka ye no abusia yakoso anu abom nkaye se wo pese wo de wo de aba akonya kese wo ho pa se wo betumi de wo de aba na ye de aka onyame ya doma mementa ye de akoso nwa 98.9 afisha pa nkometu ya mama no did say na botama na mola wo free na bai aswanse wow na samba na wo ka champanyifo se nyame nshira wo mo ma hoodin afia se mo nsa ho kunafo mbobro mo nsa ma ye ne mboro sa ma ye nyame nshira mo nyina amen nyame nshira wo bibia mama ne mama nso ni nkomo mama bra oh bra me pese me no di nkomo do hu sa afisha pa nkomo tu na wo dey say me pa chom de teliza donko ho kakra bi mama mo hu sa wo ya fedo do na asoma na wo wose asoma na wo ka champion ya me ka ne sa me da wo ma se nyame nshira wo mo onye o makuma so ade nyina ma wo amen bye bye abusia eya Sompa chede na yedi ho enkomo no na na ya obo mali bia boga wo no na ne kita no ameba beje ye me de akosua eje wo akode boaten ya dane ya hu tiawa ne asanso ababiem na hyene so say a mizo fruit juice and a 5G energy drink woman aso asene mama ne mama ni nkomo tia wa mara me ba ye be dan ye hu sesia mama afisha ko afekwa meto ye na free na bai patro free sakrawo no wow na dia nyoma na odi ko oh madawro mama ye mo anwa ti tomatoes sika edamase nyame nkotekute muse ya ma afi enko aprometo ye ase ase a ma ye de bro sa amaye amen ya da se nyame mfa wonko ma me bra afisha po mama ti ya nyame srando mama no monta ya fra ya fofru mu ba ye afisa se na ya bebre amen
abusiana jese no on say ya ni jesem eye ni jesem keke anchakra ye nuaba ma kwabena kese wono so ba baje na wato aso ye fro no pe wo hene yire maame akua yeboa asiama wono so ba besom na ene interview sin de eye na double enti ye beda ye ho ne abase tiawa ye bope ye breaking it down ni attaching it down misuku malewa na nyomre de agya ye abusia ye bomu bia bi ni akwaba me de akoso je wa kode boate ye da ye ho ne abatiawa ye ba ya kanyina da ye rebeto abusu Ubiaba, hello. Good afternoon. Afternoon, do you self free? Never to be doing this week. Yentie. Last year, Miss Sandy, some part of the I know my 11 years, me, Mukaran, our name. You see, I'm a woman, said them, my fine girl, I'm said them. Amen. And you, every guy, every friend, I said, yeah, Yamina, the Akyede. Yadasi nyamishirao yo wasi 7 years oni muachi so mpache de nyamishira no enti wonso ubetimi aba be yebi de wonso be ye bi awunu ye yesama ne man ewrade wonhyiram ewo nyankopɔ amen elipado do no a na enhyira sem opu egu Sompa Foundation Sompa Akyede eso na ebi to so a nyame no ye won senkyere hello Sompa TV sini. Pacho ai. Pacho, let me hear dance any film. Yes you. You do so you will me first guy to so you I never tell my first name deny Canada. Men so number you to quite original and then send this Yamia the Nadia here and offering to Yamia the way. Amen. That's hello. Who didn't baby I can say free? Good afternoon. And your name is so last year, some parts of the NBA. Mom, Minium, and a time at home. You could wrap everything you do. It's more now, so you know, my hand and I send a name I see. Not my friend, and mamma, not yet in a harbor, I asked there at his face. And yet, time now, yet the feminine was the more than 14. The other young one, and 14. Weekends, minute, and I'm one and I'm not standing, yeah, it couldn't lay down the pan and so it's going to never say no more last. Hallelujah. Yedasi. Yedasi pa ebus obi ya bidi enso ye die onyame basa edaso ti de wa wati bo homoden. Hello. Udini baby akase free. Good afternoon. Afternoon. The batch of events in the Bengals. Yentie. The batch of missing in the Pama here. Since last year, me able to that way. Yeah, me near Chuma. You, yeah, that's it. Good afternoon. Afternoon, baby, I can say free. Yeah, uncle. Oh, I should be in the I feel no craft for parents. Obviously, Miss Benham was first. The local college at the union. It did to Yana, Miss Mamma, and a friend, this can be man. But the mom, Yana, I'm a little too often. This year, Moya, I'm a fine offender. Yeah, that's a pan, I mean, Ushrow. It's saying I epe. Last year, this year, some patch de me be the Onyame mammy was no bit in a car. Why, ya, and cadre. Obey bia and any panel, a pianistica diamano. It's be our sweet be. Unanye bia, count. Hello, Patro, baby, I can say free. Why, Mam, Patro, good afternoon. I got you, Panchrono. Yo, some patch de why be? Last year, me twice, me am the bow. Yo. It is a Unyan Sunday with the number Negusuna 05. Most of Mutian radio 0598 55 9802. Taiwan Media. Hello. Afternoon, Mira Patros on Pacha de last year. We be. I'm here. Edian and Yamia, Daurama. Me Pacho. I'm you, be a Juma.
eti na kɔnfɛ shop bi so dɛm nti ni pala ka kyɛn sɛ kɔnfɛ fan bi a wɔtɔn saa se bibi nti asɛ me mpɛ sɛ mɛkyerɛ location na yɛte ase ya na ɔsɛ nkɔfo aba ho a obi aso de 20,000 ba me kwan de kɔnfɛ ba me 60,000 no mpo no my channel ready cash because me treat and kakra na che so be ye bi no de nyame ye ma wo no no me fa cha nyame onhyira wo papa no nkoso amadwuma no mu entre wo so betimi abeye bi wa ye bi nso abetimi afrɛ 05519319310548931931 na ye na wo nyame ase enu ti ye fa wo frɛ ni utwato hello Pacho di baby akasa free. Hello, di ni baby akasa free. Me pacho me kasa te obwase. Why be? Me pacho last year me. E dia na nyame ye. Ade nyame ye ne se so for ma me na me kuno yare de se ko di bronia. Na me kuno yare me na me magu dem. Ewrade. Na me nyame nye na me sika. Me ye na de na ka me sisi city. So for me catch the say na my dear we so me on send kuno yare na afin fa kwa meto me na me nya wo de ni hit ya me so aje wa pege me kun amen me say me fa aje wo yesu kin amen ye do friend wasi unya nya ya 0598559802 0598559802 98559802 Tarawan media ne beba why there wabo adwuma no na abusua mama wachibio na mema wo akwaba Sompa ena wasuguso wutie no hweye ebise yedemu live nso ewo afidikase ne so yedemu live ewo Facebook and YouTube Sompa Ghana na obapa akua Boachewa asempa yetia enne social media ohwe menchen a ema ekunafo ena ye onodoye enne dey trustem ahyema esane se nea wanyama wunua no wanyama erade nyankopon enu nti menya me maame baako ewo menchen mene no ebedi nkom maame ye fra o sei ye fra maame na Yakubu Amina Yakubu mama Amina mpacho ifa na fra obae na fra Kaira so Kaira ya mawo akwaba onsaka wachede nsaka makede nti ensam fua ban na obeka e de ache Sompa achede ne Sompa TV meda wo mu ase anna kura ya mngonwa ya mi ma wo mu hoadin ama wo mu bie ye pa ya wo mu ansira wo mu pa bia nyame ya ma wo mu ama wo mu nyini ke na wo mu mboa yen Onyankopon ehia me hu se sere ahya na funu mu mapa sa ene ebeya no e wa ha sei Sompa Foundation ye ne akofa Sompa achede ediaba ebisi wo baabi ada ye ba ye nkyeye enso eye nneoma akese nko a na ye no e wa ha sei mame kase abra me hu dia me nka me se wani agi amen emio chawadofo mi onu ese kwabu dia me nka Onyankopon ehia opa seria no abuso obibia ani agi se mam enkwa ni ahoɔden enkwa ahoɔden wo mu enkwa nhira wo mu emio amen ene dua ma me ne me mam na ebedi dia me pa atafuru yensa amen Onyankopon emfa wo enkodru asumdwem sa ene ebeya no ede akoyanim bronya na ene ahya ase ayedi no ye ntwen ema 25 emba ansa na yedi ebronya ye bekoso a ene ye mame no makunafo akasa mame ye fra o sei alima to Yakubu fa na fra o bai pa cho Kaira ofenso Kaira Mr. Obai mekaka bani sei Kaira ofenso Kaira twan very good na ozaka wachede pa twan bibia de na akwam pa twan dem atenka be na oti o video o ye me de pa emeni GSA Maya adoye sono nkose ya maye tinyame nhira mo wanya mo kese wontu mo nkwandam na afisi sebre na yankopon asa ma afi asa kwa baba tum asumduem
wonya mo kese wo ma mo ayi nkwane ahoɔden na emuwa ndamase bebre amen yenso yeda wasesa yeto nsafra mu a mo ba Nyankopɔn fa wonkoduru asumdwe mu maame watwa ya che mfache fra say we share to sale ben me kakra bani say maame we share fra say we share to sale maame enfa na fra obae o meti abre pokokoso ha okay onsa kan wa chede o me nsa kan ma chede me da mo asenya me hira mo pa me ne me madam ase eye me de se me da mo ase pa Sompa FM pa eye me de so na ya me fro no Sompa FM nya me hira mo onya mo kase ba bia mo yiska ne fe Nyankopɔn hye mo na mu na Sompa FM utie Sompa FM o me tie pa onko na ne abusani me ne me ma nyina tie me ntia Sompa kwa na me ho yira me Nyankopɔn hye akoso aye ne sa FM me nya me fa onkoduru asundwe mu abusia eye bronya na ene ahya ase no se wuni ha sei ene de a wa ha ho isa ne se Sompa Foundation de eye ne pa bebre ene edi agu akwan mu a ye de be ma ye guso ani akunafo no e twetwe nko madam na wo kwa jame konyawo ye pro say pacho sisi la blefi Nyankopɔn hye ose oba ya wate me hu se wani age me ni age papa na sambe na be ka che Sompa Foundation atwa me ka che Sompa nse nyame onhyira mo onhyira adwumayefo ni nyina no ma mo kwatenti na pomeden wo kase na maya sa afi bo nyama ye nso ya sere ye kunofo ye ni bi na nka ye wira ho ne ke ni nda so ya so ya sebi mandawro mama me ye nso ye ne ye ma ye nsako ya no tietie nyame hyira mamo apomuden kwatenti adwuma ne nyankoso amen o adofo mienu bi abeche na ifa chan cause me show so bi eti obi anso ifa chan me tia me bla apia what ye bua kwase paase na me sa chia me sister tapanyin so okay Nyankopɔn ehira wo pa sa ene ye no oba pa akua boachewa asampa yetia ene medin baby bia wo a wo hwe Sompa TV onya wo hoda ye ne na ne ka bom na ye de seriye ai mohram ahye akua akunafo ni na enuma mame watwen ache oba ha time be ne pa chomba no pa ana pa be time be ko se da so na me ba so be 7 oba ya che o ma hwe oye dia ba cha fere ya hwe me nyame ma hwe kama ai wani aje pa mani aje it's senfo ben ana be ka che Sompa Foundation senfo a me ka kire Osompa ne se nyame a o ma o mo se enyansa no Saka obi ni nyansa wo akira de odema ohene Solomon no onfa ma wo mo odo okroye ntiase na onhyira mo nsa no adwuma bibi ambesom bia na enya sika oma mo nkwantenten enkwa eni awieye nya dan dan nyina motimi anya bi ama yensu aso yensu bi amen obia ensa ebeka ne de na mani agiye se mede mani ehu sa edey esa ne se eyenhwa mame erade me da ase da mo ase pa mama ba ha time be me ba ha ben no num oba hu mache pa mache no num pa na bai sa ka me de ba bran kasa kafa unkwa na ba ya na me mama ya fro say atase wa woso ye kunani ana pacho an adi fia he pacho mi kuna egu ben fie dulu kafra wate woso sa ka wo de Nyankopɔn hya mo na onfa mu nkodura asumdwe mu wai eye bronya na na Sompa TV Sompa FM ye di no na ye mpanyufo ayade Sompa Foundation mpanyufo ayade pa esa ne se enye dan na eno bi betena se ahyehyɛ dwumadie bi a ete se Sompa Akyede enu tie ne yadamu live ewo the premises of Sompa TV Sompa FM ewo Kumasi Swami baby bi awo hwa wutie me no enyi we fidie no emfiri ha koso afo we fidie no to a ye mame you kwaja me eni jo ya bi shram mo bai ade nyina wie mu ye monye kesi sembe ye kesi pa Yesu dimu na mesabra be che odofo kakre odofo ohwe madofo Mrs. Madam Echa wade na ha no no we adwuma eti me sese nyame hira no omo ne ho ban one ne me nyina nyame hira mo na ifa na fra wo ben me ba jo me free kumawu
kumawu mama open time nyame fa nkodru wai anu ti sa enetie mama Mr. Obey me kakra ye fra wo say e ba che fra me amecha na e fa na fra Obey amecha ba cho me free donyina oh okay osaka wa chede una we bie ma hwede me bie ma hwe mu ofe pa yes Sompa Foundation fire de nyame nhyilamo onhyia munyuma se de munyuma sitie bia yangopo mamu nya kase ya da mu asepa me chia mabusiafo nyina mawie amen oso we wie eno no de silba show okwa na wunua enso ababi Sompa TV Sompa FM ana wani guso a wo hwe a wasuguso a wutie no ekua bo achewa asempa yetia enimidin yeda so ene ye nuanom ye maamenom kunafo ewa hamame Siliago Shramo amen miamwa ye nyame baabi a muyi firi won hwe ho ana mam nyame on shramo papa adwumafo ni nyina amen onyankopon hwa na ifa na fra kode wani agimitimu se wani agro onyankopon hwa demo me yale da dem na nyame apija me nti na ama mani ade onyankopon hwa o fa chede no so nya wo kase amen bye bye mami wani agio mani aje pa nyame nhyiramo amen ya mudi yankopon mani yankoso emamu yankopon ta amachi na mami Mr. Brakaka be kakra wo bia wa chede ni brani say bejina mention ha very good wo bia chede no so ahwe da bi o ye bia mo ni ahwe Mediyami. Oya go boy show pa me so kono obimra wai. Ya ma me nom ekunafo e wo ha sei. Ye ni obi bia ne nsa ka na chede no ebedi nkomo. Mami. Good morning. Morning. Na what is Nyame adumo. Patron saka wa chede. Patron me saka pa me damo ase nyame hyiram. Amen. De dwuma na mo ye nyame man entum pon enche se kura na esi nyame mfa enkwatenten ahondin emma ye nyina ne ensan be hyiehia wa ha be damo ase bebre. Amen. Yenso yeda wase bebre. Mami enkonya me brani eni nkomo kakra. Good morning. Morning, sister. Upo bakore. Nyame adumo. Yeda radio ase ifa na fra obey. Sapase macro. Abusa no ho ye de. Nyame na adumo bia ho ye. Bacho ba ha say time be. Bacho ba ha be 7 o'clock. Oh bantem. Bacha. Oba show kama. Na ensamban e na obeka e de a church Sompa Foundation. Ye do de da mo ase nyame hira Sompa. Moya de moka ekunafo moya doye. Moka ye mami ni areho. E da mo ase bebre nyame hira mo pa modwuma akoso. Amen. Amen. Enoa ene ehwehwe so bibia ene vejuma me obekasa bi. Mr. Obey me kaka bra me chen bejina me chen kaka. Ma me ne fra usen. E fe na le sikwan du. E fa na fra Obey. Ba homa. Osa kan wa chede. Wani ajopa. Jepa nyame hira mo wate. Nyame hira mo pa de mo hwiri bia nyame hira na mu. Okay, nyakopo mesro. Okwa no obi so ababi. Ententem show. Mame, matwa wacho. Bibia bakore. Nyame adom na mo so e. Bibia ededa na akwam. Na o ma hwa kama de. Kama pa. Tisamban ana beka cha organizers no. Nyambe sro mo bebre. Na fi sebie se tinkoma. Ne ya de ne asan ka. Amen. Sa enetie se wo ye obi de yi a onso de ebeye yi wo hwe mo obi de akoso a onso obekoso pie pa mame Mr. Obey me kaka ayo ose okwaba yeda so Adamu live I was Sompa TV and Sompa FM ekua bo achi was Sompa yetia ani midin Sompa Foundation pay for aya de ye pa ene day ama mekunafo ni na ani age dodo na anada so wa se na enkakran nyankopon be boye ama yahwe obibia enu nti na na yahiem e wase ene ya wada December bosome no ene da etoso eduonu no bronya na ena ya hyase a yedi no enu ti mehu se ye bowudin a na wasne na wakwaje wachede saa ene ye no oye kunani ena wo fie ena wo tie mi a tamo nkoye gonyi beka se enye too late obetimi aba
na wabeje wakyede na bibia aye kama oba ya de maya fe bibisi honom omuni na ewo ha sei a omo behwew omani muti omo sere enu nti yedi wanima kozi sa obeje wakyede na wakona bibia etumi awie peyo ediamaye Sompa Foundation ana ahihye sa adwumade na obusua make I will say so wunya mixer drink any miso drink ni bi anom ya oh how ho eye drink eye kama ye person say enti se ne aka na wonoma na uminemu akeka woni bi no mame good morning wa bre me how can say en fa na fra obai te bu shan kropo me ba cho se ofin ma one se ka bu shan kropo okay now o ma show ye de mame wa bre yare kra na kafra na se fo be na be ka che Sompa Foundation ansa na wa rade nyo mo kese kwesi so mba ya kese rade ntre o ma hye na enye kama bibia koso o Yesu dim amen onyankopon ehia opa mommy yeah be ba cho so bad time